Malachi ti baako. Awurade atemusɛm a ɔnam Malachi so de brɛ Israel nie. Madomo. Awurade na ɔseɛ. Na moka sɛ, wode deɛn na adɔ yɛn? Esau nyɛ Yakob nua. Awurade asɛm nie. Nanso medɔ Yakob, na metane Esau. Na mayɛ ne mepɔ no afon. Ne n'agyapadeɛ nso, ɛsrɛ so habɔdɔmadeɛ. Sɛ Edom ka sɛ, wapɛkyɛ yɛn, nanso yɛbɛsane akɔ akɔsisi agwaago no a, sɛ Asafo Awurade sie ni. Wɔn deɛ, wobɛsisi, na me nso, medwiri, na wafrɛ wɔn sɛ, abɔnefosɛm hyeɛ. Ne ɔmayɛ Awurade afa wɔn abufudi rikosi daa. Na mo ani behu, na mo deɛ, mobɛka sɛ, Awurade so tra Israel hyeɛ no so. Ɔbɛdi n'agya ni, na akoa di ne wura ni, na sɛ agya ne me a, m'ani die wɔ he, na sɛ owura ne me a, misuro wɔ he. Asafo Awurade na ɔreka akyerɛ mo. Asɔfo a mubu me din animtia, na moka sɛ, ɛdeɛ mu na yebu wo din animtia. Mode paano a ɛho akum brɛ me mafɔrebukyia so, na moka sɛ, ɛdeɛ na yɛde kum wo ho. Sɛ mosusu sɛ Awurade pono no yɛ adeɛ a otumi bu no animtia, na sɛ mode aboa anifrɛni bi ba bɛbɔ afɔdeɛ a ɛnyɛ bɔne. Na sɛ mode apakye anaa ɔyarefoɔ bi ba a ɛnyɛ bɔne. Fa kɔma w'amrado, n'ani bɛsɔ wo, anaa sɛ ɔbɛhwɛ w'anim. Asafo Awurade na ɔseɛ. Na afei mesrɛ mo, monkoto nsrɛ Nyankopɔn anim pa, na ɔmɛdom yɛn. Mo nsɛm na ɛno firiɛ, mo nti ɔbɛhwɛ obi anim. Asafo Awurade na ɔseɛ. Anka ɛyɛ sɛ mo mu bi kɔtoto apono mu nso, na mo ansɔ m'afɔrebukyia so gya kwa. Mani nsɔ mo hwee, Asafo Awurade na ɔseɛ. Na mo nsɛm ayɛdeɛ nyɛ me fɛ. Na efiri owia pu edi kusi na fɛ yɛ no, me din yɛ kɛse amanaman mu. Na wɔhye aduhwam bɔ afɔdeɛ ma me din maa nyinaa. Na wɔde ayɛyɛde a ɛho teɛ ba, na me din yɛ kɛse amanaman mu. Asafo Awurade na ɔseɛ. Nanso mugu ho fi sɛ moka sɛ, Awurade pono no, wakum ho, na ɛso adeɛ, na aduane no nso yɛ adeɛ a otumi bu no animtia. Nso moka sɛ, hwɛ, ɔbrɛ bɛn nie. Na mo pepe, Asafo Awurade na ɔseɛ. Na mo de fomfa adeɛ ne apakye ne ɔyarefoɔ ba. Na mo de bɛyɛ ayɛyɛdeɛ. Mɛgye no mo nsɛm ama no ayɛ me fa anaa, Awurade na ɔseɛ. Na wadome deɛ osisie, na nso onini wɔ ne nyankuo mu. Ne deɛ ɔhyɛ bɔ, na ɔde deɛ asɛe bɔ Awurade adɔdeɛ no. Efiri sɛ, ɔhenkɛseɛ ne me, Asafo Awurade na ɔseɛ. Na me din ho yɛ hu, amanaman mu. Malachi ti mienu. Na afei, deɛ wahyɛ yi, wɔne mo asɔfoɔ. Sɛ mo antie na mo amfa anhyɛ mo akoma mu sɛ, mode animonyam bɛma me din a, Asafo Awurade na ɔseɛ. Ɛneɛ, mɛma nnome aba mo mu, na madome mo nhyira no. Anokwa, madome wɔn dada. Efiri sɛ, munyɛ nipa a wɔde sie wɔn akoma mu. Hwɛ, mɛsɛe mo aba, na mabɔ sɛbeɛ mapete mo anim. Mo napɔ na sɛbeɛ no, na wasesa mo aka ɛno ho akɔ. Na mobɛhunu sɛ me na mesoma ma a wɔde mmara yi brɛ mu sɛ ɛnyɛ me ne Lewi apam. Asafo Awurade na ɔseɛ. Mapam no yɛ no nkwa ne asomdwie, na mede me maa no sɛ wɔnsuro, na wɔsuroo me, na me din nti ne ho popoe. Nokura mmara daa n'anum, na wɔanhunu n'anum akontokyisɛm. Asomdwie ne tenenee mu na ɔne me nanteeɛ, na ɔsane nnipa pii firi amumuyɔ mu. Na ɛsɛ sɛ ɔsɔfoɔ ano kora nimdeɛ, na ɔhwehwɛ mmara firi n'anum. Efiri sɛ, Asafo Awurade bɔfoɔ ne no. Nanso mafiri ɔkwan no so amane. Mama nnipa bebree asunti mmara no. Masɛe Lewi apam no, Asafo Awurade na ɔseɛ. Enti me nso mema mo ne mu agu ase, na mabra ase ɔman no nyinaa anim, sɛdeɛ mu nim akwan soɔ na mohwɛ nnipa anim. Mmara mu no ara pɛ. Ɛnyɛ agya korɔ na yɛn nyinaa yɛwɔ. Ɛnyɛ Onyankopɔn korɔ na ɔbɔɔ yɛn. Ɛnam deɛ nso na onua twa onua nkontompo sɛ yɛde begu yɛn agyanom apam ho fi. Yuda atwa nkontompo, na wayɛ akyiwadeɛ Israel ne Yerusalem mu. Na Yuda agu Awurade kronkronbea a ɔdɔ no ho fi. Na wakɔware onyame na n'ani babaa. Awurade betwa ɔbarima a ɔyɛ yei.
onyanefo ne obuafo no afiri Yakob ntomadan mu ne de odi ayeyede bre asafo Awurade no na de etie mienu yi nso moyo mudi nisuo ni esun ni ahomiguo kata Awurade aforibuchia so ma onane mehwe ayeyede no nso onye mo nsam de eso nani bio na moka se enam de eso efiri se Awurade ayewo ne omrante bremu yire ntam dansini ono na watwa no nkontompo nanso ono ne wo hukafo ne wapam yire no na baako pa owo honhom enka ye bi anyesa na adan na baako no a ohwehwe Nyankopɔn ho asefo betumi ayesa inti monhwɛ mo ho yie mo honhom ho de ntwa omrante bremu yire nkontompo na metane awariguo Awurade Israel Nyankopɔn na ɔse ne de odi musuo kata na taade eso asafo Awurade na ɔse enti monhwɛ mo ho yie mo honhom ho na montwa nkontompo mode mo nsɛm hyɛ Awurade brɛ nanso moka sɛ ɛdeɛ na yɛde hyɛ no brɛ sɛ moka sɛ obiara a ɔyɛ bɔne no ɔyɛ wɔ Awurade anim na wɔn ho yɛ no anisɔ anaasɛ atemmuo Nyankopɔn no wɔ he. Malaki timiensa hwɛ meresma me bɔfoɔ na wasiesie wɔ kwan adimanim na mpofrem na Awurade a mohwehwɛ no ne apambɔfoɔ a mopɛ no no bɛba na sɔre fie hwɛ ɔreba asafo Awurade na ɔse na hwan na obetumi ne bada no na ɔrebeyi ne ho adie no hwan na obegyina na ɔte sɛ ɔnanefoɔ gya ne ntomasifoɔ dɔw na obetena se anane dwetɛ ayiyi mu na obeyiyi Lewi mamu na wayiyi wɔn mu sɛ sika ne dwetɛ na wayɛ wɔn a wɔde ayɛde brɛ Awurade tinini mu ɛno ansa na Yuda ne Yerusalem ayɛde bɛsɔ Awurade ani sɛ tete nna ne kane mfie no na mɛbɛn mo ma bebu aten na mɛyɛ ɔdansini a ne ho yɛ here metia ntafoyifoɔ ne awaresɛfoɔ ne wɔn a ɔkeka ntanhunu ne wɔn a wodi apaafoɔ apaadeɛ okunafoɔ ne awisi amim na wosisi ɔhɔhoɔ na wɔnsoro mee no asafo Awurade na ɔse na me Awurade me nsakyera enti mo Yakob ma morenwie sa efiri mo agyanom brɛ so na mo sane firi mahyɛdeɛ mu na mo ani soɔ mo nsane mmra me nkyɛn na mɛsane maba mo nkyɛn asafo Awurade na ɔse na moka sɛ adie mu na yɛnsane onipa bɛfom Onyankopɔn afa sɛdeɛ morefom me fa yi nanso moka sɛ adie mu na yɛfom wo fa enti suo dudu ne maso afɔrebɔdie mu wɔde nnome adome mo efiri sɛ me na morefom me afa ɔmaamu no nyinaa momfa ntotosuo dudu no nyinaa mmra adekora dan mu na aduane ntena me fie na momfa yɛn nso menhwɛ yi asafo Awurade na ɔse sɛ meremmue ɔsoro mpoma me ma mo na merenhwie nhyira me ma mo ma no mmoro so anaa na mɛyɛ odidifoɔ no mama mo na wɔamɛsɛe asase aba ama mo na efuo mu bube aba ama mo asafo Awurade na ɔse na amanaman nyinaa bebu mo ahotɔfoɔ na mobɛyɛ anika asase asafo Awurade na ɔse mo nsɛm yɛ me so den Awurade na ɔse na moka sɛ ɛdeɛ na yɛkatia wɔ moka sɛ Nyankopɔn som yɛ ɔkwa na yɛmfasoɔ bɛn sɛ yɛhwɛ n'ahwɛdeɛ na yɛnante brisi mu wɔ asafo Awurade anim na afei yɛn deɛ yebu ahantanfoɔ ahotɔfoɔ wɔn a wodi abɔnefosɛm no wɔn ase atim nso ɔsɔ Onyankopɔn hwɛ na ofiri mu fi nso ɛna wɔn a osuro Awurade no kasakasa wɔn mu na Awurade yɛ aso na ɔtee na wɔtwerɛ n'anim ka yɛ nwoma ma wɔn a osuro Awurade na wobu ne din no na ɔbɛyɛ me die asafo Awurade na ɔse ɛda a mɛyɛ no so ayɛ me ara ma deɛ na mɛdodo wɔn sɛdeɛ obi dodo ne ba a wɔsom no ho ɛna mobɛsane ahunu nsonsoroni a ɛda ɔtene ne ɔbɔnefoɔ ntɛm ne deɛ wɔsom Onyankopɔn ne deɛ ɔnsom no no ntɛm Malaki T9 na hwɛ ɛda no reba a ɛbɛhye sɛ fono na hantanfoɔ nyinaa ne obiara a odi abɔnefosɛm bɛyɛ nkyɛnkyɛma na ɛda a ɛreba no bɛhye wɔn asafo Awurade na ɔse na ɛrenya wɔn hini anaa duban na mo a musuro me din no tenene awia bepue ama mo ayaresa wɔ ne ntaban aseɛ na mobɛfrɛ deɛ ahuruhuri sɛ anantwikuruwa a wɔdidi adɔ
na mobetietie abɔnefo so na wɔbɛyɛ nsom mo nan ase ɛda a mereyɔ no so. Asafo Awurade na ɔsie. Monkae makoa Mose mmara a mehyɛɛ no Horeb Israel nyinaa ho sɛ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ no. Hwɛ, meresoma odiyifo Elia mabrɛ mo ansa na Awurade da kɛseɛ a ɛyɛ hu no aba. Na ɔbɛdanedane agyanom akoma aba ma so ne mma akoma aba agyanom so. Na mama mefa musuo ammɔ asase no.